enti akofuna no anka minister bia president bia ebedi ade a ne yedikita ne nsem a ne amana ensan apetition ana snap ana kasapreku no hwie nyina no obo enu abra kobran epokase bosompo me bodin Arafo mo hwe ye mamu nyina atase emmakwa abade mo NYANSAPO kasamfoni so NYANSAPO na wabomodene agiso de ama me se yesane na badwemba ekwan so madaroma babia mo hwe efiri bia yeso nyankopon ahode ni nhyira ede emamo enne yasa enimo edi ehie bimu yewremu dada fi champion mienu ne adunu emiensa na yeguso a yebo emoden se ebo a yese mo no yebekoso ne abo adwuma de se ne fata ne nyina ebenya ahode ene enmunyam ne mu adesua ede efrimu enne yasa ne mo de ehie bimu a ye baba bedi nkomo nene yenya opanyin kase bi a yene ne bedi nkomo yenko na da bia se de esi eye no no yenko bisane na yenye introduction no afi nhunimu no yehuwi a de Asante ne de abeto na afi no ya hye nkomo twetwe no ase de amamo meda ase se waye ne samam na emu memare mfi subscribe share na like na fa wadwenche so efa to efa eman obanyi ye mo akwa abado NYANSAPO kasamfoni so ya ye hu son me ba cho na umpom te sei adom ni mo brohu na nanu adaroma ye hu de den te setete botan no nanso aka ne aka bi the source my pa na je say me ba cho wudin pa de sei se edin a amanfo de behu me pa ye osenkani OBOSOMFO yaw nunsin osenkani OBOSOMFO yaw nunsin okay eja ya memosima ba ko pe bedi nkomo na me pese wo de kire ye hwan ni osenkani obosomni yaw nunsin OBOSOMFO yaw nunsin osenkani amajawo eyo obi a Ghana ha ye wume ewo Ghana ha manko school anko echiri me wura sofudie mu free afe apem ahankron ni eduotwe insia mu 1986 mu na me wura Kristo so me sumya be si 2000 and something ema me hunu se emwa me se me san ko me nananum adienu enum ena menam ena me de be hia me nua bi a ye fro no konfo ya waje a wasom ewo menhia mfihia aduonu nsia enum ena ye nam a ye de abehia mo a ene yete chiapatre ahemfie konfo redu efie ahemfie na ene nkomotwetwe na ye betwe no ye begina yen amamre amanne a na ye nim se yedwo na Kristo som de ababa beka ho amenne ese ya amamre no ye ya ato na jeje mu ya toto na dense ama enema e wosenke ekono no nema enkoyi no ye ba behwe ensunsu aso bai na Kristo som enya ewo yen ya amamre na ye nananom edete Ghana Asante memu na eden na aba beka ho a ase no na eden na yenso yenyi a ya yerhwe ha amanne obi de nsa de abo esika futuro mu anema eko achew eno nkomo ene e baba bedi ewo hono obanyi lebra bisa wo se wo ho te se no wo se wo ho son eno no de ade ane ansana no mefa saa akonya we so na machia mwahwefo efese omu na omu ni ho a yenso ye ni ho NYANSAPO ya sane na madwemba kwanso ne babi obia ebehwe yen babi obia betie yen bia no ye ma won ache na mafasa akwanya we so na machia opemso yewura on say me boni din no me wo so ai wa pagya mu kakra me pagya me mu
na bechia Twi Asante kotoko hene awote sikagwa kofi so machia ohema machia achampem hene na machia esumankwa hene babia minu yokonfo eje wo bia mefa sa akonya we so machia no machia chia patre empanyimfo bi na nagiman ebusuya panyin nkrabia kontin hene oba panyin omudin no de atete me kakra eti babia omuwo bia mefa sa akonya we so na machia won wasem bisa na se ya mi bisa so ho tese wo se ya ye ho son ani obi tie o tie wa anti ase nti na masa aka obisa won se akane no ye nananum omo kasa ebia no na ewo enchirase ene ne nti a omunya sa akasa no ade achi a ade pa bi achi no eye achi eti omunya adua bia na ye fra na achi dua chindua ewo kwan omodua no wo kwan eti ohia ni nua na no ama no ma me ma wo achin o chin o nyi che o ane na ni nua no so age so se ya me ho son ane odomankuma aboa me ama me ho aye son na wo bisa se me ho tesen no na maka se odrumankuma na nanyankopon adaroma me ho de den te se tete botan eti ya me ho son me ma wo achin o chin ana ma yenya sa akasa na se fomu da enu na metwe na me de abesi so na bisa wo se na ne ye wo amamre ne amane we se de wasi akire mu kama de amayi eba ne se nenne ya ma kristosom abese ya amamre ne amane so a enne ne ma ye hunu yi ye nana no mo ka kire ye se die free soro abeti bayira ahoma mu ama bayire amo akese no on we di bayire na abro yeti ye maimu no na ye wo akwanya kese ti se de wo chi ame na meje so no minim nyame ebra mi so aketekete no ye ka kire me so obi nkire abofra nyame na eye den na manyi edu infishia eduonum nkron esese me kotena eden bi mu ma obi a yese ye frene sofo ono be kire me nyame akwan mi kase kura no na sofo no kura mi manyi nsen no oti ase a enye yi Kristo sun eba betena ya mamre ya mane ene ya tromo ade so no omuhunu se bibi ewo sa bibi fuo ne ho ene ma yenya bibi ye wo bibi ansa na kwasikoko ede ne Kristo som ebreye eti na ye no ye nipa soronko wo abode nyinam a ye tuntumfo ese metiase a ebra kwasikoko obeduru ha no na wohu yen nipa tuntum kwan ya ne efa so na yasum ye nyame eye ne ema fa no wohu se bibi ewo yen ya bibifuo no ne ema na ye ne mu no enu nti no omo share dade omo de ne be kata yen 1471 ena abakosem kire yen se Portuguese fuo enya kwan ebowura enye yen ne ekọ omo ho 1482 ena omo de ne ye friend se Kristo som ebewura ye man enti ansa na kwasikoko obewura ye man mu kra na ye wodua bi a ye friend se nyame dua ye nananum nim nyame enim se ye yinyin se ntungu enim se esese udi wawofuo eni
na yenim se ye impanyinfo na ye nananum nim se woni panyi kasa ise se wode wonsa egu wachi na ye nananum nim se ye mokoro no na ye nananum nim se obi yere ye nkone ho na ye nananum wo enima binum a no mudi di abode kure ni ohunu se edua ene ma ne nkwa nti obefre edua onyame dua anaso onye bi a ode betwere ne kokkoa bim na ohia nyame so one ne bedi nkomo a wakogina sa edua nanim akasa onim se okase gu mframa mu a twedi ampon oboroborobo ade ne ebete ne kasa ye wo kan yi semetwase a ensema oboso ina chese de ewo Kristo sum a wono friend say 10 commandment eye osom ne mra makomra nsem du no na yen nim dada kra ansa na wo yenim de wo said ya wo kan yemfo obeyire ewo tweko ewo mra nsem ni mu di wo na no agani eno kra na ye bossa mra na osi o se mu kena na wo kan se di wo gya no nani na wo nkwa na aware wasase so enti de wo keke nyina no ewo saa aye 10 commandment we na omu be fa no 1471 bra Portuguese for eba ye man mu no on be hu we num kin leopard num nyina be hu se nkrofo we num omu ye nipa soronko na ye ntimi emfa tuo ene sekan ene won enko eje se ye wura won hu ekohwe adekode a emma won ahoden soronko omo haban omo abo omo ahoma omo abodi etwa won mu ehia no ye hu se omo di omo re ewura saade enum a saade kode no so boa won ene saa na tie de a yen kan kire won se omo de ne enye ahaban kurampo enye ahoma enye eboo ehu nimfaso obi yare a esese ye yini free ihabanma eni nnue hini ho na ye kire ne kwan foforo eno ne ye wieye na no obi nso bi sase na den na metimi fie na menim se ade we ya me yi me eboa me na obi free abontin be wura me fie be kire me se emoa wo yenko me kwan so na ye so mu ene nso abedusi yansom na ye ndey yansom ye nananum ansom eti omo de call ye man so let us catch them young and they shall be ours forever me brofo nye o say ye enchichi enkwala nketen no na omo betumi abeye omo dia kura eti ansa na kwasikoko obebo ewura ye man mu no na yakonfo empanyimfo ya bosom empanyimfo aka se enipa binum ba oye man mu omo ye kokofo ni omo di benie omo ba be hayen omo ba be haya sundue nti yenhwe ye hu yie ewo won eno na ye nananum ebenya abrofo abrofo na eye abrofo okay kasa na awusuo ni ye aye abrofo ena ama yenya abrofo oye baako a oye abroni ena ma yenya obroni na se ye nananum hu se nkrofo ya wono bayi no wo mo ye adesefo basahye ade abro ena wo wonum tie kasa obi abro wo bitima obi a won de wonye na nje so opa ade pa bia wona brabo mu na wade pa no kura no opeso se no enti ehu o man abrofo ne na eba no obroni ni na eba no omo ye mienu na eba de ne de bro sa abrofo ne na eba no enti abrofo no eye abrofo ye nananum so mo ya abrofo ena osom na na omo de eba no hwe 1471 omo be hwe aha 1482 omo baaye e the bible bi 1614 numu anu mu free asese omo toto enkoa na enfra ene ade so say ade ntie enu echi no ansa na omo de bible we ba be kire yense obi bo wasoma
dan ba akoma no nombo saabre no o bo mpaya pagya wani hwe soro ana kata wani saabre no a omo be ka kire ye nananu so omo nkata wani no omo eni kan enyan empanyimfo no na emu omo di wura nkwala no ona na soma se kwete ahaban bra enko enu no omo kiro no wo Matthew 10:34 se mu susu se me ba se me di asundwie ene baaye na emu me ba se me ba paapa emu na nipa fiefuo adane na tanfo na mpo nipa asore etia na eja ade ewo nwumenu mu se di weja no hunani no afredi o se enipa be sore etia na eja enene na eba ne sen wase oba oyere eje se wotane won kasankasa wo kra na ati umuru kra no eje se wotan wo kra no ansa na watimi akosoro won nkyerechire bone a New Testament ne de bai wo Bible ye wo ken Matthew 10:34 makotu akire o ahwefo ne yetiefo NYANSAPO mo Jesus say esane ne badwe onsane onhwe Bible num say nimu a na Bible kire say Luke 14:25 o ka kire yen say odane ne ho ka kire ne suafo ne say so obi ba ne nchen na wantan na eja wantan ne na me pa cho Bible wa ha me pa cho fana kan na me hwade Luke eno eyemede pa Luke 14:25 we Bible we num no obi ka kire yen say Luke saying Luke 14:25 we dey the prapra kwen we yesua wie yeah o say etifia se mo se Kristo frɛ a ofrɛ nipa Kristo frɛ na ofrɛ nipa no o say na nkrofo akuakuo pii ne nonam na odane ne ho ka kyerɛ won se obi ba me nkyɛn a na otane naja na wantan wanya no wantan okay o se na ontane naja medase na ontane naja can you imagine say me ka kyerɛ say ye nananum ye mofra titie mu kura na ye ka kyerɛ won say omu ni won awofo ni enti mame kan emesi 26 na afi enti ase na one enkrofo akuku pi na nam na odane ne ho ka kyerɛ won say obi ba me nkyɛn a na ontane naja ne na ne yere ne ma ne na nua mermanom ne nua manom ne onoa ne kra nso ontumi nyame ontumi anyame suani so anya sa na ma we a ontumi nyame suani 26 one makan Kristo sumde entoto ye beto ebibifuo ye ntem ewo Bible mu ahanum ena ama emrante ne mabawa ekwa asori sesei no omu mu panyin biara onyini se na twekunkura asema ye kan yi opa kire se oye waje se obedi Kristo akidi a ene ese de no ka na wo Bible mu se abosonsom eye nkwase asem no wo se wonna ene waja ne nuanum bi di abosonsom achi a wo se wo pa wo mu pa cho edie ni ye fra no abosonsom ade a esom yembo na yesom insuo odumankuma boye no mani paye amani hunu ade ena me hu se ebotan ena insuo bi esani frim eno ena mesaye aduane eno ena mesaye yare eno ena mesa eye bi medisi niama mediye niama nyinara na me hu abodie wei na se medie ni die eni obuo ema insuo na eni die ni ebuo wo kwan be so na ade ni eni die ni obuo ne se kwasi broni ka kire me se water is life insuo ni na ma me nkwa ena medidi wia me no eno na mede nu aduane no eno na mede ye nkwan no se bi biara me ye insuo ni mu no adekode ne enye yie na mede enidie afiaso machi odwan me se
insu me betena ekura he una wahwe me a eti me soso mansem ayeyede nie me twa ewo nsuo no manoa na me ne madofo yedi na yede yiwaye ba cho eye bone nim se ehonom no enamfom so san se bible ne se enye nyame foforo bi nka me ho me ba cho me nye me pa cho me nye nyame foforo enka ho me hunu se nsuo ye nyame me hu se dua no ene mame enframa me home kwasi broni se edua ma ye oxygen na nipa da sani nso so ama edua no carbon dioxide enti se mi hunu se tumi bi wo edua mu ense se mi bu dua basa na me de ani die ma edua na koto sore na mi nkoto sore no me yenkoto nsore abo no mu ne ehuma no mu ne ade yenkoto nsore akotwa dwan de aguso me pa cho me nkoto no me de enidie eni obuo ena ema oduma nkoma ensa no adwuma me beto ye no nti umomu no de wogidi se nyankopon ho nya me no ono ni nsuo no sa ane nti unyini se bibi fufuro bi awo ba bi de nyame bi ani me pa cho o hwe book na ekita omu a omu fra ne bible no omu churo wo se nsuo ye nyame me pa cho kan psalms 20 psalms David nyom na me Sunday school ba yire we de me hu David nyom na walking nyom de ne ma me nkomanim ha enyom na se no o yade NYANSAPO verse say me bi enyom ti yenko me se eduonu nkron 29 can free one o say o si nyankopon animonyam a eda edi ehummu me pacho onyankopon no nani onyam no eda edi wo na body mu ko ti fi asem na makan no enti de edi kan nji chemu ba ko no wo si mo enyamema mu enyamema mumfa ma erade na bracket what bibi ato bracket mu wo se mo enyamema mumfa enimonyam ma erade sa enionyam no manyam fie ne yete ene yensom bibia o kwai mumfa enimonyam ni tumi ma erade mienu no monhye erade din enimonyam monsori erade ahokeka kronkron mu erade ne wo nsuo so erade ne wo nsuo so ko okay enimonyam nyankopon ma aprana bom menko biem erade wo nsuo bebre so me pa to hwana o si erade wo nsuo bebre so we quotation wo obinte da wakwa sorry fi na nti kojo buei onte da erade wo nsuo bebre so insu a etwa ye mu ehye nyinara erade te ho wọ́n no say Onyankopon pamo na abofo omo ba no ebi ko to nsuo me ebi ko ene emunya nsuo no ekrisofo nya nsuo no no munya epumu mpatawe odi asama bo no munya fra mu empatawe efise oduma nkoma obosoro ni asase no oye nsuo nese ensio no ono ani nyame oye nyame trakunkun yake me pa cho nyame na me choro ye bebre kura wo me mfa bi nkan ho fa bi ka ho so yene eye nyamesumni obosomsumni ye guso ne yene ne etwetwe enkomo na ye pese ye hu senti a ene kristosum no ene yene ankasa ya mamre no ene ho amane no ene sedi acd adencheche na eka apatabribri se epoasoche eka de se subunto esipuani amenne asofo binom ama yehu se ye amamra ni amane no sabia kroto ese nyansa bia anim a emfa mfa so papa bia mfa ma no eno ani eguso a ye ne opanyini
twetwe enkomi me quote quotation we woka eye aduokronkron ni chemu baako 99 and aduokron miensa na yese fa wani so enti aduokron miensa mi firi baako ho no nkwa atifi asem ose da hene Erade di hene odi animonyam asese ne ho Erade asese ne ho odi ahoɔden akyekere ne ho na wiase tim ho a ehihim wadwa tim ho firi tete wo ho firi da esutene amaso Erade esutene ama wonne so esutene ma won hu yeso die osene nsu kase ne die osene nsu kase ne nsuo a ewotumi epomu asrochen nipacho nsuo a ewo de bade ewotumi epomu asrochen ne enti ena oye maade me de antoanya ma eyere wa obekọ midi odamani ampon eyere wa obekọ Jesus Christ intime nyew de osene esukase ne nsuo a ewotumi nsuo na ewo ni papa atiefo mo ni ahwefo mo hwe mesamo Psalm 93 verse 1 to 4 hono na yakan edi adriye ose 4 hono na mesesi so di mo medas ye osene esukase ne nsuo a ewotumi epumu asroche ne one osoro hu tumfo Erade piaw ye nananu mo anko school na nso mo hunu se onyankopon no ni nsuo enti na nsuo eso sen wiase no wiase we ya yetim no yeso uchemu nan a nsuo ekita miensa ena asase pese we ekita baako nsuo ne wotumi senye nsuo nka me no mienu ye ntinkwa ye wo kan me ne mahwefo no matiefo nyina ate ase ne nsuo ne wotumi a ntia wo se ye de snap ko gina nchen etutugum etwa nwan ne nantwie no ne ade digum ani enya no ne sai no me pa che odumankuma obo ne soro ne na asase kura no opensa me pa che hwe book no mu na hwe book Bible na da o ma so dem o ne kese de kita no opensa say me pa che Numbers 28 ye kan Numbers 28 me pa che kan free 1 na enye de ye ko numere eti etoso aduonu enwotwe ni chechemu ba akokọ ne ye kan de free Numbers sade ye be kan opoto kasem no na etifi asem no ose da afode na Erade kasa kire Moses se Israel fo no na ka kire won se moya ye de maduane a wode bo oja afode mame no yi esha hwamhwam ma me no monhwe na momfa mre me abra esemu na ka kire won se oja afode a momfa mre Erade nie momfa mre Erade nie nwanten ma mienu a wadi afe a odi mu na wonfa mo dakro sie afode da pacho onyankropon no obo ne soro ne na asase no odwan na yenfa mo afode ema no we obi be ka kire se apam dada mu asem no be ka se na se we de apam dada o se wa beti ne ntutuzo dudu quotation Malaki 3:10 na amuyi wan eno wan fa eno ani apam dada New Testament quotation ben ene kan tutuso dudu hu asema asofo no eji waso dem a sorry members no susu etua obenya wo Malaki 3:10 hono kan tutuso dudu hu asem ni nhira ewo hu won se ankwa ma asofo ni koma asofo ni de eno de apanda da epe Psalm 23 Erade ne mehwefo hwere hia me eno de wa apanda da Kristofo pe na emu ni enko ma won de on beka kyo se wa apanda da we ai hu hia oduma nkuma nyankropon obo soro ni asase o ka kire ye se maye ni ewu inti
ye se obi be wiase na wabewu ama dasama na atoto ye mamre ene yamane ene yatromode ase na nipa deseniti wa omohwe no ebre aso se nyansapo TV ene TV ahodo a etwa ye ho ehia no se obi eni ada ho ewo Kristosom na Kristosom me ka kire o se ebegu ebe na egu Kristosom ba begu ewo man mu dabe ya twen 2023 we enkosi 2024 aye beto aba Kristosom woso gidigidi start free emre bi se Kristosom eni ahode nte se COVID krampo ema yetun mu pun abosom fie o te se ya tun ba na eye na je se Kristosom parakure ni bi odi etire obewu ntem ye nananom som no ena ye papa na ye kan san ho asem nze to aso to aso wa ha ya bi ho na ka che won se oja fodi amon famre awrade ni nyanti ma mienu a wadi afiafia odi mu na won fa mo dakro hye afode da edwama baako na fa bo anopa na fa edwama baako no bo anwumre de na fa esichire sam efa adupan du mu baako ye aduane afode a wode ngudua aba wasie ngo susutoa abupan nan mu baako afore enye da hye afode a wahyehyɛ wo sena beposo a eye hwa hwehwam a eye awradija afode na nariasa na hwiesa na hwiesa susutoa abupan nan mu baako nka adwama baako kronkron bia ho na hwie nsa wahwie no ma awrade me pacho insan ye hwie ma hwana me pacho insan odwan nsa wahwie no ma awrade ani odwan ne ye kun ma hwana odwan na uhu se ye me pacho awonwasemu Kristofo di bro nya 25 December omukum ponche nwan nkokọ ene ni owo sika okumu nantwie esi yare yemfa me pacho yemfa kogu me pacho asankese ba frankensis enu eni yama ne hunu yedi ada yenuanum nkramofo edi ada enu so omukum nkokọ mponche nwan ene anantwie saade no moja na omuhwie gu fom no omuhwie gu ye dai Kristo ye nananom enku akoye bi a yesi eye abosonsom enye nokre enu so kura binum tirem se eye abrosom me pacho enye abrosom enu ne osonkrogin a eka nokre enti se asembisa se eden ni ebetumi aya ebema yen yasom a na ye nananom som ne dada a eneye ebinum de kra de aye nwom ye kanen ye nananom som abosom ye de ye besom awrade a ye to a ye di yinsenkwa na se ye di si atwetwe e de afa ya mamre ni amane ebetumi asori agina san se no ase mo nananom no minim se ye suro bi o sese yo muntumi nkanya mo asofu no mom ena se no won mo edi hene ewo kuruma inshranka nyansapo ahwefo ene enuanom a ene moatoa yen wo fie ha se mo ba baji sansen we no mo de akọ abontene menu ya bema eno asase ya efu akokroko we ye nananom omu bedidi a omu di kan tete bi gu fom enu se ebi hu a omu se abosonsom de bi ye nananom nyansen mu no omu no se asase ne na ma won aduane na omu ba bedi no enti sa na tie di a omu ni kan ema ni bi ansa
ansa no ono oye kueni na oye aduane no ma ne ba ya okohye agade ono aye no kra no odoma nkuma na ma na ahoden ma ode no aye nti saa na te de a o ma asase ya ebi kane se ase yesuro da bi eye enkomhye na ye nananom ena na ehwe oman yi so ede maye ena Christianity Christo niti no eboremu na Asante politics esan boremu ena eyi yen na obi a odi ade na wo say mo oni wo so hini bio ena ye nananom etwen wo se muslim betimi ayede a monyema yenhwe ena omo chokoye se musi bibi di Kristo aye nim no Ghana ne ye nim eye yansantoa eye konfanoche eye otumfuo se etu the first num agiman prampen num ne ne keka on the first num won say that ntie omu na ye nim won Ghana ha ye nkoti a yesi Abraham yesi Isaac yesi Jacob yesi wei ena nananom se eye bre che eye ne ti yenya muma o ena omu je muma ayen ena se ye hunu se ye hu kotoku ano emfa kurakura enwrem se obie ni ada ho se ene ye nsan kofa ye nananom som na eka nokore no yensan kofa ye nananom som eka nokore no eti ebetimi agina so ne akasese ba ye nananom som eka nokore dia eye mo nananom akomfue eye nananom ahemfo nananom aba ahema ne ade nti ene yebetimi agina ha obi betimi agina no obom so bo se mo ena mama o man nyina amodi ehwamo obi ntimi moye so bo se de meka no mu mrantie na emaba wa amo aba ena mo se ye nananom de no a omu wu ye gu mu no eya abosonson eti mu ahu nyame bi a mokwa akosom no ene yesi mokọ ya no se mu ahu ni se efie ni fie usi echinya ode kura oho na etafre eti se mu san ba ababefa amane ababefa atrumade efi se nananom som no ene na ka nokore apatashi se oka nokore pa ni enti aye nananom gu nsa na ye fra no onsa ensa da se ye de nsesi menum mienu yenim na ye nom na wo ye wa adwen se wo benom ajamia ensa no ebe ma wahu ne se ebe ma nipa etwa ehia ho ehu ne se onnom nsa ne sen oye temuafo kunkun enti ena ye nananom de omure ehye nsem on se na de enti nipa deseni abodi etwa ye ho ehia no ena kire ye nyamisu ehum ne ewo ho yi han ye ewo ho yi kire ye nyamisu etu obi ose so obi ka so do nyankopon na otan ne nua se nipa no yo trofo enti do nua te se wo ho okay yes sorry so ne akọ ne krakra no obi bisa wo se Kristo som baaye no abeboa ye ne amoaye me ma won kan wi da bi amoaye nti Kristo ontimi nyi bibi ba kokra ye se wota akwadua no ayi mirika ontimi mfa bibi ba kokra nka se som ameboa ye Kristo som ebehwe ha ama ya fa meyere na waka kire me se me mfa manyame na atemuda edua na yebu di ofa meyere na aten ni ye de na akoto gem na mimisa me ho se fa na ofa meyere na ema me ne meyere ntemu se ye no ye be ma me asan aba nkwemu abeware meyere na na nti wunya bibi ba kokra obeti anka se Kristo som ba ye di we di eti Kristo som ebe ma ye obi abetumi battery me car battery no de ko asofo abe preach se nya hwe me mfa manyame na nipa na amama ntumi car da no ema me kobo owobosia akwa to battery ase me dem se da bra to anka se omuta aye pa oh kafra se me car no
meba kan nananom say no me battery esiso Obusuru. oh if say wo betu me battery na me de be ma bochirewa owo techman me de be ma Antoine ma No edi asem no obedi oba ko hwehwe wo master sa hu we wo ka kire me se me nya na chi dia me nya da ma obi fama ade a ohwehwe no o memeti we na me baba wa benyem no se enye wa tete ye nananom breso a yesi o magimi o muson bosom no na untumi nkonyem ne baba nka se enye wa Kristo sum amwa wo kwan bia so ama enipa meyere edi anidie Emma sofo kura asem ene no kura se obesi akoto akofam sofo presimo master wo bra nya sofo ne bona konma ko no my friend dada papa can you imagine na me offer me kwesi papa me ba cha Kristo sum me mpe kura eje se no obehwe se de wo kan de em se woni wo mo ka se amanyofo titiriu abrabo a wo mo ne ye bo no okurom ha no Ghana ha ne Abibirem ha titiriu no ebe ya sa Bible ni Koran na wono mu kogina aye Black Star Square ho no na no mo de asem ai me hye bomba me ese ko mfa nto chen na nke ye kwa ne ebo chirewa kakra anto kakra apaape kakra akonodi kakra ne enya kosua kakra na nke wo mo de ato no mo de apa wo mo Ghana ha no ye wo amantam enkron ene omo achiche mu ama na du nsia eya omo ni mumu chiche a omo becha Asante mu ni yenhwe Ghana Bible politics ana amanyofo no omo ne Bible omo de omo anim akote Bible echi ena omo de bo Ghana kro no omo de sisi Ghana politicians amanyofo ni nyina kwa asori free president so ebesi minister so omo nyina kwa asori nenso so esisie ni kro no a ekọ eso wo man mu akofuna na omo de ekantam ewo Independence Square no akofuna enye ene Bible na enamo akofuna ene appetition ene shinap ene kasapreku ene nam ene nkosua enti akofuna no anka minister bia president bia ebedi ade a ne yedikita ne nsem a ne amana ensan appetition ana shinap ana kasapreku no hwie nyina no obo enu abra kobran epokase bosompo me bodin na wabo insuo fraw ayema ye kanea na wabo ne din na wabo insuo densu yaw na wabo ne din na nka wabo antoanya ma din na nka wabo bochirewa din na nka wabo bui edin na nka wabo oda mani ampodin me boba akudin amabo mu nyina o omo nsuo maako nkron a ewo ya mantem nkron no se akonwa na okọ akotena se no so onim na Ghana sika kakra bi enyinfa ne nsa ase kora omunini na se ye mfomso abra ye beso obi se mampanyi osofo bi sanse waso afram no de Bible sanse wodi ka chem se afram ne Bible ne nko nti wona na edi ka bo musu na musu na ama Ghana etete empansa se ahunhun no omo nya hwahan abiem omo asore ebi ne yen ebi ni minua konfo age ebi ne ahunhun binum a esese asore sese on se mrantie ni nyina mu fu aboje se season bi edu ebri bi edu asem sura aboje se aye nananum ka to wo no ye na eba no arafo OBOSOMFO kani OBOSOMSOM ni yawo nunsin ono ena yene na eguso a yatwe nkomode afiri ha ede ababa bedru hei na ye behwe ne de asiha ne asodso ne akọ na eja yawo nunsin tufo me ma osima ba ko a ede na abeka ititiru enchirima ene ena asofo bi omoje omo nsire ne wote nananum asase so a nananum yi apaye ebo mpaye ede emma nsuo abosom ne nananum nuanom ne homanum a wonmo boaye ma asanteman kura wotini ye kyekire ho na so densie
enso odina so dan mu kasetia na nanom som ene ade ene maburu titiriwo efutu obe na ade be eba saa na nkesese Yesu na efutu a mede ma me nananom ene nana ɔte asɔden ene ɔhema ɔte asɔden ene ɔchame ɔte asɔden mu ene ebusua panyi ɛte asɔden mu mesrɛ wɔn mesrɛ obi biara emrantie na emabaawa ɛtete asɔden mu na asɔre ɛtete wɔn ɛmpansam wɔn mesrɛ wɔn sɛ ɛbre na so ade akye nsuo tɔɔyɛ ɛna yantia eti ade akye yɛ fɔm afɔ no yenhu ana de kyerɛ sɛ COVID-19 baayɛ no yɛtu asɔre dan mu yɛtu mocks mu abosomfie yantum etu omumo ni na hɔ na obian san n'akyi na ɔmɛfa amanneɛ amamre ene atumade na bra amanneɛ amamre ene atumade wɔ hɔ no na children's home eni hɔ na SOS eni hɔ na akwala bia yɛbɛwo ne bia no na ɔwɔ papa ene asɔre aba no yɛwɔ children's home yɛwɔ SOS ukọ prison nso so a oba akoto Yakubu oba akoto James oba akoto Matthew oba Emmanuel no so mu gu prison awrehosem a etwa mensunu mu a nsuo to a me wura so de mema nsuo na abome de abafie se Pentecost fo enye sika a esese nka omode ye efuo anomde bie edwuma bi kura ma emrantie ne mabawa enye bi ye no Pentecost for the see prison arafo babia na na kaka kwande nko waduru mi die mpa ukobi me Pentecost di pa ene o sika na ye de akosi prison se wo fun Pentecost a ye chiwa ye do ko o ma che se dan ho ntia fun ma ibenya babia kwa ane eye enye na no osempaka ni obosomsum ni ya onunsin aha ena opanyini enkomo na ene ne twetwe ye ne edisie ye da ase pa na nanom ne otwe di ampo enhyirawo ana manka ni na nanom ane eno ano no entwe di ampo de obi ehu ne da enso egidi so chese ene wo ene me enti eno no na nanom ne otwe di ampo andaro mankomo twetwe na ha ene edisie na ya soro so ne ya ne kajabi eda foforo no ebrebe a yebesa ne betena se na afi ya bonkomo na yaje afutuo ni asua de atetesem ede afri ne ho moma yen kai tete atempo no wose kai ba bia ofri wiase twe konkon no kra aka na sa sorry na propra na wo sorry mumu a sesa wonante na afi ko se ne be enema betimi akoyedi aha NYANSAPO kasamfonyini so yesane ne madwemba ekwan so ene de mamu mimi nsumidi ene abusuapani owusu aduomi mamu nyina mo ene hwa woje yan henewa Adentini ebube ne brebe ensesi ebube ebeye de den kura preko enim sebe odwambubu bi esi kuro ni mu a wase wadoro sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no akode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo ni hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa NYANSAPO abone ntaka na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de seyin ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the confirm ne honhon hia na America sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone bekwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya